official is so. Media any Patricia Odro. Wishamia na wafreme Madam Pat. Madam Pat be a guy. Madam Pat be a sexy. Wafremia mejoso. To me, I follow ye. All the social media platforms. No, so me share yen Facebook, me share yen TikTok, ne YouTube. U follow ye. Wha ube hu ye. Na the programs ni na so ube hu ye ho. Na me faso de enchia piesie so. Edi amaye tiefo ene yahwefo enyina na wotwe foforo ena yasimu no yes se hwe hu ye wa kwan so sorry afa hu hye Awurade nsa na hwe hu su ye efa emmayen eha eye adekye emu nsem nua baade mu hu mi se ya na chese nsem a ehwegu wo abafonten time so no no ebi ena mede eba sumu said ye be ya wonso so wo hyeyen na utie ye wonso ubehunu de ekoso ewo oman Ghana emu aya me se enne yi de anasa 2025 ede abrempon ankasa eko 2025 eye year bia in fact wom say nipa wudie but this particular year me nkase abrempon ewu the rate ede enimtifo ekono ene adofo ekono ehu atofu wonso dosun this particular year emu a chese ade bia ebeche Adekye bia mu ano emu nsam edoso emu nsam ebebre enu ntina oba ade adom na ode wokọ na ode wo ba na wapeja wani a kire wo soro na wada Awurade Nyankopon ase eya na no ya wada yanti asende eya 11 September 2025 ya papa Apostle Kwajo Sarfor Kantanka awada Kristo asafo ano am say you just say wa wonim no no de ebia afe na ya wowo papai eye enipa bia kyese ono nso so ahosu a wode ba asase we so no ono nso de ye different kra enu nti wo be sha ena oda afidie no so no obi ba ma brantie fe uhuna kala stature timi se obi broni Ghana broni a chese enya asanketwa kra nano ya wadai ena yenya no enti yese oduma nkoma abefa no ekọ se onkoje na home sanse bebre ena waya wode ababua wabaye na afamu ede asom ne man enu nti no ebre edua chese oduma nkoma nso ato ne nsa afre no yema yenyina ya ho ya akọ sanso ne yema eye Kristo asafo ene adofo ne abusua nyina yema obibia ya ekọ na yema papa nso demri fadie yema odie ne owuo yema udie na ansa na yebekọ no yenhwe enioma bia eye Apostle Kwajo Sarfor eyoyoye en se wonimu kra no Awurade nam no so ama no nimdie ni nyansa bia otimi edi create enioma na eba cars eba friends helicopters eba planes enioma ahodo bebre ena oduma nkoma enam papa yi so aye ede ama ne man
enti sa wo hwe screen ni so a eniema papai odomankoba nam no so ayo no ebi enie eniema ne bi wo ho no ma ha se abrofo krampo no sa nimdie na na za yibese chatis sa chatis we no omo nim ho ayi nanso yese wa wodie mu no aya na ye nhya da nyedei enyew ai senka China fo bi no mo be pie mu wa ha eno mo ye enwuma akasie ya papa yi eyeye a enka obenya support pa but akwaya ye die yi mu nti no wan hyada enya supporter na etwa se onya ema ne kra eba ne ho so enti ne echegu nyina eye enioma ahodo a eye apostle Kwadwo Kantanka ai ono so ni bremu no enya sam ketwa se wonnim de na wonnim nyansa ne sa nimde na esew se sa de we wontimi nye bida sanse ehia adwene ehia nyansa se wo be keka dade abubom wo be soso wodi we si he be yese wodi we kabo me be yese se odomankoma ma sa adwene na edofo wontimi nye bi mete he wontimi nye bi sa nso na megidi se won soso wontimi nye esanse enye wode enono na eye ya papai okane ho asam kakra bi na Nsem mu ho a ye no interview kakra na ochire na awom sede na awo etie okanya de besi so mpo se me mofra bremu no yakoto no kra atwene se ye gya ne kwan amanako esanse na osusu se nhumfi bi na yeden etini mu a eyusu no na nsoso wakoto no twene ya obedu fie no ai na eja di kan wo fie twen wo mo ai ti yentie bi na wa yes seeing is believing where they are hearing is understanding tie bi bra ya wo me no me ma me wo ba ko no wo be ma no be wo bi o ha me mangu anje di wo me to say crown no na rainbow red gold green na twam ho hia obeso obefa me a ade sa wo koto me kire odi enti a mstati nyam sam no wan koto a untumi mfa me odi me to empaso na wan koto a ena ji so okukuru mpare nyina so a enti obi hwe a na wodi akwara be ni na wodi akwara be ni na wodi akwara wo ba anye se bia wo honhom kwa na hunu wo honhom bo du wo echa no ho ahia wo bu nkoto depe na atwe ne ho wo fa me ape na di wachi wo di to ha ape kromene se de be na untumi ama eme hwe nam di nyini o me hatu se de e kono a enye ahwa amesa ade ya ma me so ape ensem ye bosomba makofufuto ede nkosu aguso mam so di subonti bi ho obedi bi fevre mu a obi makosi ho eja no kwai on be trofie na mo ho me uja no kwasel mi ma me ja okwan a na menyini ense me kosku a na etwa me ho ahia nsi da bi nkofo ba ha madwene na twebehie bi mu ya ne dana jo a na wufana ebedi nanim obinisi hono ma
Some of Wamia. Mumma meaning to me, my dear, and some knuckle. Yes. No, I said, maybe Biano about baby, Biano, just a flash there, and a half. Then Penn said, schooling a couple of years. Now, come and send the paraffin. And they didn't name me. One more person where I got some. And he, when you are home, no more person in the year, you are man, no more sons. Come for woman. Then, Nina is a top. Now the tongue. Baby are for top. Nay, they never told that they never some water. And now almost everything between the dear and so dear man near. It's your name, and near that dear water. The highway. Neither the other will be able to pick them us. Let's have a baby. Me am go for you to do a infra. Very ma, but to me. Now, man, no money now, papa, Apostle Quadrasafwa. Not just or can't say one who I did know, a dear now here. Nedia will bet to me, I say, or Babuane my a Ghana, in case I say only why. I need you my pa obediano, a bet to me at so na I ensure a day a man in tree, and ma. Enunti na wade saa adesede we ato honom se onya yanka na ka wanya saa emwa no se de wahya ase na wagya ho a mebre bi baba obekọ se de saa bre me ne wo mienu yanya ne ntiye se wafiri mu nachi enyera we ye legacy a onko oja ede ato ho ama enchiri ema well enu achi no na nsem mu honom Yanyanti bi se eye sofo adom chedia ai oko nensra okoi ekwasra no na nensra nimu no papai kano ensem yenu miensa bia mepese ebehwe video na se ka kum yetene kwakuo na nkaza na yede nanum papa ichira se sawo ya wadwen sawo besom nyame anasa wo beye nyame djuma enfe bi nka ho ena entifrim ye adwuma no fenchem ye adwuma no fenchem enkofefa eniebe bi mfa mebata ho Sarfor bebre no mo ewo ho a na oka kwesi se ebi mu enya mesum no ensiye wadi nyamedin akata won so na so onyine ye wonwuma a wodi no eye secret life no ehu bebre enu ntina futu a wadi ma papa yi ene se an se woso obeye nyamedwuma no eye dia na chese motu no fo se onye no fenchem enu mu amu so ena wachire se ono de se wo muna ono onfa wonya hwe but se wo chire no obu a ono so be chire wo obu wo chire no odo a ono so ebe chire wo odo kakun yentie enfri the horses on mouth so yin shira bebre ayekase bebre na ya me de me fa ne se me hunu onyini no nyini sa said me pen one sa me fani nyini no asusu bia na fani nyini ne sa kwesni obi e bi padu me baba be nyini sa lo adom chedua ekọ eye osofo Kantanka ho na de ama ma hwe video we bi Kantanka especially adom chedua ya de so kọ na se mo so to ne ka bi kura na ode echira no wodi ho adanse ne ade wa ya ade pa na okọ Kantanka nchen Kantanka ni twetwe nkomo edi nkomo bi eno na mpese ye nyina ye ko na ekwa ai o kansa mienu miensa bi ewo mu a megidi ye se
mobɛkɔ so etie na wahunu ensɛm a ɛyɛ yɛn papa apostle enso ɛka kyerɛ ɛyɛ adom kyei edia ɛba ne nsra hwɛ a wɔde ɛkɔsra papa atiefo ene ahwɛfo se afei ena wode wafidie no ato ha ɛyɛ ɔman mu nyinaa papa apostle kwadwo Sarfor Kantanka waka enchene egu ɛyɛ nano ya wadaya the 11th of September 2025 ai watoa nananom ɛwɔ ense edowadi enchene no kakra enu nti nananom afrɛ no se ɔmmɛgye na home yamane mo ene adwuma yamane mo ene asetena pa yamane mo ene adwuma pa wɔyɛ edema na se wɔde agya enchirima yagidi yese anya obi wɔ hɔ a ai ɔbɛtoa n'adwuma pa ɔyɛ no ɛso eno nti se wonya enti ya ai ɛyɛ apostle kwadwo Sarfor Kantanka wafiri mo eno ho asɛm ne nkyiremu kakrafa na awo ho na desredi a wɔde ma ɔman Ghana ɛna asɔfo adomchedua ensrahwɛ a ɔde ɛkɔ hɔ no ɛho ɛna mede ɛbɛsom wo awie enso media ene Patricia Odo middle bebre ai yede enchia nso emma management ai eye elder odame ai yede enchia piesie pa ede ma sanso so na eye elder sapon eye ai prof ba ko pe mesra weda na sa em kwotere ne ntontombu hu se obaso da ne e pamoa ai behwe ne kira kwan a obetimi aboa ho ai ti management team shall be Amelia Isaiah ai opo checheku ai yede osro enchia ene enchia piesie emma obibia etiefo onim se menyi wo mfiri mo mechia obibre erade ma wonna no enya wode onfa woko no onfa wombra asumdwemu mido obibre makra yanti yowa onshira mo nyina yada mo asa mamfa adrone bi mera mamfa yesi chema om ai dia ne ka ho asa hey yes we just odon sanda ya sa enya miesemi